Abraya na ye fiada nti menya Dr. Sharp wa ha se bibia e sharp say ayaresa mu no de mouth sharp Dr. Sharp anopa mu achen mego so ma bibia boko de oba nda bibia da ne kwam ye de nyame ase ye free nkransa ye free what won kan nkransa ye free nkransa ye free nana ye free hine ne ye free no nana opoku jima okay okofuro bo techi the second nana ye free hine nana ye free hine nkasa oya branche pa sa odisi ye na ye free ma nyina ne nkransa ne brofo nyina ehoye sa na tie ye de nyame ase wadaroma nananom aboa wo di free yi nkranza ye free aba bedru nkra ha na wodi nubuna ne nitan keka bomu sa yare ne yentie we meda ase mechia ahwefo nyina ene obi biara am say Dr. Sharp the demon chaser de dodo na atenenka yenim ne otimi ye ene sene ne dwumadie etie ene ne nyankopon ene tumi ni ahoden ede aboa no ama awards okita awards bebre ekire se mpayimfuo ne akukudam ne bibia emma bibi nyeye enko wie na enkomra ne anyintum obi anya akura no omunyina obi ani de akire ma yama Dr. omani wo bibia mu na omani di ne yeye na chi ade bia abaye bia no mame woye ni ya eboawo ede nkunimdie brew na edu baabi apart from president ne nioma no on se obi wonum kro ntimi hyeda onum kwa ntimi na ntew wusa na wutwa no na kire what ya se sa ye nyina wo manga nam ye wonum se oman no ebeyi enti na ye na yasase ni sa ayi na yeto moja on se moja ka ho enti sa na tie enti na nam no omudi kan ba ya omo ba be kekire oman no omo pa oman no ye omo mpese ebekwa ko wi akire na akoyese anuma ni onyam ne tumi ne ahoden ene haban ne nneoma yenim no akwako di baabi ama eho no de no aba be di yesonso a fa hodie no oje bi anim Dr. Sharp ya bulu ni bo frim kransan ye fre ne kranka sonso ne tumi ne ahoden ahya ne ma ono no ode ne nanam haban ene ye adwuma mistake bi antimi mam ami se enya anum nko an ye kasa o TV si no ye wo baabi bebre o obi anyu onum ana se obetimi akasa Sharp say same ba anum a promise o bebre sa che dipa ba akompa afrɛ sama ye drama na anyeye obi antimi mfrɛ ye o TV stations bebre so ene enim ne ye ena ye no ye nyaza ene ye honum no ye nsa anye bribe so yare nko o de be onuma ye be sama ene won se tambia no ye kasa ene nipa bebre won atiasfo asasi so be nso yare nso onyale o mame me ka sam pa de acho sama anum nipa bebre hwe nsama ye ka nyina nipa ante ade ntina ebi mu da so yare ewo onuma omda so hwe Adom TV pati ne meche obi onuma no ane o babusua ne ka me honum nso no de enya aba no kwa na de ye adwuma what ya says sa na tie enti ne wo honum no ena obi biara ni honum obetima tuni na asie honum a oso oyade we ya yentimi nsamfa ma no ye wa duro enti no ene ye kasa yenum ne ye ka ede kire wiase nyina seso obi tie na otimi ba ye honum na ye aduro de ma no wanum ye aduro watua ye ka tie wanum ye aduro watua ye ka ye aduro nyanwono enye hwe wanum ye aduro watua ye ka na ye ntimi anya ma na yesi otimi ye man 15,000 Ghana cedi to 150 million on san fremo any program bia ana me se anya we afide TV we so kwa na ye kasa obi anim de dada eye records we down be 7 to 8 years abra me hu se e wasame de me nanam haban wo me de ye adwuma tete no e na ye adwuma e de buo nyame ma me started here no bibia ni onum etiam na me kita the most promised Herbal and Spiritual Center in West Africa. West Africa. 16th no March no. March, okay. March no Easter no beba. Intimiki ya no na efre hene ma me de kwache ano. Me fi onum ba na ayese
ai TV no so aye ma me breki kakra bi no na aye se menya meba na aye se ebi mu so so sa ne koye aha what you say intima me papa me de beba be kire mo ma me pa wutie me ma me nka se me nkire na ti asem ye na hu nia e wo so ye obi o kidney problem me sama ebeko ankwa brabaju sika report me ma ene ne eba police station bia eba sa na kyese me frodo Ghana fo me mfa no kura nya adwuma ma me papa entimi ma sa da e wate asfo asase so wo liver problem ye ho in heart ye be ya ma ebeko wo cancer ulcer ye ma wa ebeko wo pressure ye ma ebeko ankwa ya ye de be ye disappoint no ene ye deceive Ghana fo nyina diabetes me mo aduro sesi a 1 hour time me odi sugar asichire diabetes for nkra ma bi mu de moto ne coke she o mayi mo what you say be ba so be wu na onum na mumu ntenu mas epilepsy wa many years kura mpa to ye sai be ko fabdo dawyem ye betimi amaduru amanana ne ye honum abankwa na de ye adwuma me pa to ni machine bi ahwehwe bibi obetimi akwakotra machine mu de nioma bebre bebrew obefi obekase yasam ya de mpa to onaye oya ekwa ananse edaso ye oya oya de ande na gese wa no kura no wasan dada hu obi wo hypertension ye ma ebeko hepatitis bia ye ma na ankwa akese ye deceive no ne e kan ni nyina no obetimi de yafa kwan bia so asema ena yade bia so ye mpenyi ese adi eno ane se ayewu me ba to nya 1 day no nka wonya dura nka enuru 3 days ana 3 years sa na tie ma me papa wuteme obi ewo breast cancer ananse kuro aye na ananse bibi dem den te saboba den ye betima ya ma na aye de ben ye nya operation ani nyina ye haban eda nyankopon de kire me na nam bro afon kransa ye fire ne kranka ena omo nso so no esan ayonko fa papa eda ye ntam ni obuo ne ayinti no omo nso ede akire me amede ye adwuma obi o stroke kwandam a wote hwiche mu wote ase na no ewro nsuo sei na no no achia onse ne manima ye memfa nsa ma no na kwa ha me ba che oba ne yantima anya amana na kese ye deceive no ye de nisika be ma 15,000 Ghana cedis tete 150 million what you say ya mfa ma no report me ne ayi bia police station bia ben na won so onfro e be ma 500 million e bi ntimi nsida e what you for say so se kusi otekwa nche so ni miliketu ana okukuduro yenim ne ye ka ene ne ebo obi wo onu ma rashes egu no ye yama ebeko obi wo onu mo ko private ne kokko bupi ye yama ebeko all kind of pains ye eko wo blood confident kura na ebetimi aye hu yama habanti eni nioma bebre ne aban no ma ye ho kan se ye nka no me pa cho ye nka enti ne wate no bi wo onu nsusu a na yanka amfa wanti ya wo ya no sei o frɛ ye line no ne ese betima yama mpa cho de ba ye betima yama me ka kiro apart from achacha kwata ena kompo sa nioma no ene yensa ena mumu no kura no so ye obi a no kasa dada ena ade na tekwa ye betima yama ne kasa no asia ye de ben aba so ate ase sa de tie ena everyday bi aso no ye adwuma bema obi ede ye de rubber ahye obema prostrate no enlargement we ye de be ndie be maame 1+1 potogum hwiegum ni nyina nse eye nkwansen kurum twa no pam no woche na ena ye mfaso everyday bi ye adwuma o ba me on ma consultation 200 Ghana cedis tetede no 2 million ana 200 enne ni ajosu 200 no eno ba ko na wabo ahofo yade na nkasa wode ba no 200 ni ede ye card amount na yetie wonsem na wabo ahofo yade no wabo ahon kakra meme waduro oba meme waduro sa ahomboa no ye yikura na anso a meme waduro yedi aduro no ma wa woji ni nyina na wutuatua nkakra abrochirefo ne pe ene ye delivery de ma omo Ghana yenye delivery obabia enti abrochirefo ande oba won wutua sika ni nyina onse no ye deliver aduro no sa na tie time na so fa number no maye me number se no ene wo TV no so no 0266 14 another 14 6 9 0266 14 another 14 6 9 050 554 19
96 ena meduro ni abontin ba bia obi pe meduro a gise oba ka so a uduru ka so overhead na se a no afaka Eco New Market no akase obesuo ADB Bank usuo ADB Bank ya uko enim kakra bia ansa right on ma fitting shop bi on kase uko Dr. Sharp obi anim onom yeah that's it yeah me so be that's it pa Dr. Sharp the demon chaser sa na what say no enka nti ufre no a the boss or one mo so nchiremu bia no na no akasa ma me komra me oba ko so wo ye ba ye beto so